awurade metie mu brosu awurade enhyira mahwefo nyina nwumre oba life no so anu ahya mai anyumre so da awurade ase bebre awurade ede nkwa ache anyumre omi ehunu die ehunu omi ate de etie ebi a wohwe me firi bia na awurade asundwe nka wo eya musomfo jawra firi kwasiara no bere nyina no ntimi ene mo mechia emeche awurade ashe bacho bebre oba life no so na wa share live video no de ambaye eye ye 1 week program na ye shase kwasiara no se be ba mo nchen ade beto mo nim se sa program kese obi amomoden emfa no nwuram dodo no atimi edi akire bai onyankopon no nyam ne na dance enso koso nti aka medofo wa wo hwe me senke chi fi se program ne wie kura nyame adomo a ochina anwumre kristo ya adomo ochina anwumre ana ibewie ye 1 week program no Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction jumadi ne koso den adifo asofo ne adwumafo bebre ewo bete ha ene dodo no a wie program no ene de no ba na wie no mo da so ha ye twen adechiem igusu ani nyankopon din kita ho ewo mpaabom timi fa konya so atu chidiem ahye nkran ade awura wadwe no akoma mo se bomoden na ochina ye wie dwumadie no fa ho behyem okomi profile wa me number na da ho no afra bia sofo dwumadie no me pese me no mba be wie ye be ma direction ye na wa ba be piem o Sokoban Wood Village ya na ye nyina timi abompaye akakre bi na afena kona wie nti me dofo a wo hwe me so mo ani amra oduane a wano ano esi jaso adamo no fo no ebesue akohwe atoagu anwumre mi no be din komo kakra every sebreni afa yes ebreni afa enoma nyina di adanse se ewiase we ekona wie enti wonipa bia wo hwe me bia no se unni Kristo a so se to nsafro Yesu no mra braboni so kwa asoro nso a sum nyame yi entra nyame fie ensamfo ne padua nya de a eye chiwade onyame ni ena me no bedin komo kakra na enkomo a me no bedie no me bamu ani daso ewo Kristom me bamu ani daso ewo Kristom me be hye unkunan ewo Awurade asem na me no Awurade asem no so acheche owre asase a me no mie no ya be pie so no ayo sun asase eya ho hia asase eya ho kira asase eya awreho asase di se uye di pada sani woda sore ehome edi nchini di mako na wo be pie sa osum asase wo eso na wan to nsa amfiri Yesu Kristo amana mma wa brabo mu amedofo wiase betan wani wiase ebetan wani enti mesere mahwefo a abre bia no munya koma pa no opepa etie nyame asem no se asetene bia a wutim nya wunamu bia no ma Yesu Kristo emra brabonim minim hawa wunamu minim amane a wunamu ma Yesu Kristo emra wa brabom anwumere yi invite Jesus Christ into your life na se Yesu ba brabonu mu a medofo ebeyeye yes ebeyeye onyankopon bo ni wiase no medofo wa monipa me transfer nkia mmere o
Can Genesis chapter 2 verse number 15 e ba no a onyankopɔ bo nipa wie no do nipa ko tena edi ntrom ho se nipa ni de nwodwo ye ho ne ya hwe nyame abode so kwa ye ntua fees wo ho ye makɔ homa ho nya fe na nipa bɛda na mepache wo anadwo dasuo mo se nipa da sani da edwodwo no ho no enei no no asɔre tempa so na obɛkɔ na kwabrane se sumna no se ya na wo dwen efisɛ ne yere yare efisɛ na dwuma sema sɛ efisɛ ne dai ka so efisɛ hunam fam ahohia bi ɛda no so mama ya good morning brother yeah morning Ghana time they had the evening nti nyame sha good evening me dofo a wo hwɛ me se anwumre yi me de asɛm bi ɛhyɛ wadwen no wakoma mo sɛ wabraba a obɔ no ma Yesu Kristo emrem aso to nsa free Christ no babra bɔ no mu a enuma be yi ebra nipa betra asase so no Nyankopɔn de ne mra ema wo nipa senka yenni na hyɛde ne mra so na nke ye wonwe but boninti sɛ no monyam wo yi abo nipa Adam odi kan no a wo baaye no ne boninti wo hawo ne amane ɛna ne yɛn aba betena de otoso mienu aba woni Yesu Kristo nti wo to dawuro obadawuro sɛ hu mu amaye adwuma bre na Satan ɛde ne so dudro atom so momra me nkyɛi na memmo ahome me dofo a wo hwɛ manwumere me nima mane a wonnam mu ɛtɔda bia na bibi kasa kyerɛ wadwen no akoma sɛ no maduro ɛtɔda bia na bibi kasa kyerɛ wakoma sɛ hya akomfo na wu kotwa aka akwam na tredam fa wo so oba wiase bɛyɛ dai ade na wonkoa wabedi abele wo wiase medofo e wiase abrabɔ emusua ye fifiri mu no ɛwɔ de diduaduae emusua ye fifiri mu no ɛwɔ de ye adusua na ginade me no mie no ya meto ɛso ne ye ne ehuna mane wom ti na no kwadwom no ka kyerɛ ye sɛ agyanum ayɛ bɔne enso oni hɔ me no mie no ne yeso emumohwa a epacho ne sɛ yenya oboafo bia nanso Yesu Kristo se men kan kyerɛ o sɛ abrabɔ no nya no ani o sɛ ɔde wo ho ba bɛhyɛ Yesu Kristo nsa na wadwane abeto mo gyade hye kronkron no a me dɔfo a wɔhwɛ me mprempren me dɔfo a wotie me ɔhaw ne nkonua bɔne bia Satan de ato so no me hyɛ wo bɔ wo Yesu Kristo di mo sɛ ebenya na wieyɛ eti na no Bible no ɛka kyerɛ kwadwom etimiensa Jeremia kwadwom timiensa kyemo aduasa baako me dɔfo kenka ma hwenko kwadwom timiensa kyemo aduasa baako oba life no so ahyɛ ma yɛ kwadwom timiensa kyemo aduasa baako Lamentation chapter 3 verse number 31 ko ɔsɛ na Awurade rento ntwene daa me dɔfo a wohwɛ me ti asɛm no yo Awurade se men kan kyerɛ sɛ wɔn to ntwene daa o na sɛ wɔhyɛ wɔreho a ya na wɔreho brother hwɛ nipa bi time wo ne ba wɔno ankasa akyem ne ba wo no wanyin nsɛn abosome nkono wanto akora na anwu wantena akora no kon so ɛwɔ awogye enkuma akora no wa wo ne ba ba asase so ɛso wɔde wɔno ankasa ne ba atotankuro obi hwɛ me sɛsi a ne maame ana ne papa edina totankuro ɛba ne hyɛ nanso nka agya ana ɛnade wɔyi wɔdɔ de ɛde kyerɛ ne ma na ɔba nso adɔ n'agyanom jeme so amen nanso obetime wo ba na ɔdɔ ɔno ankasa ne ba totankuro ebia na hwɛ me sa na wabra bɔte eti ɛyɛ wo sɛ ɛsoro yi wama na ɛsoro yi wo ma de asase so de ɛde na obetime atena ma na yiyi ɔsoro homa yi wo ma nyɛ fam na wo bɛhwɛ hallelujah amen enso Awurade se men kan kyɛ wo sɛ situation na wo namu prempre no wo se men kan kyɛ wo sɛ wɔn to ntwene da o Awurade nto ntwene da oba life no so ahyɛ ma yɛ niamu nhyehyɛ no ka babu ye na ɔse Awurade asɛm se wɔn to ntwene da me dɔfo Awurade wɔn to ntwene yo when ɛyɛ wo sɛ ewiase no kyɛ sɛ wonni boafoɔ nipa betimi ahyɛ ɔbɔ beto be fele o nipa betimi ahyɛ ɔbɔ nipa betimi ahyɛ ɔbɔ beto be fele o eti oba life no so a like mine like video no na share ye ni abre me say me pese me di nyame asem hura wadwene wakoma mu na me twe ugidie begina Yesu Kristo so se wiase na ye tisiesia no
se wo bɔ bra na wan ton sam frɛ Yesu amana mara bɔbɔ no mu a bedɔfo enwen kunimdie ntama nipa bebrebe abrabo mo ba o ma pu Yesu nti o ma wu atofuwo obi apu Yesu wɔ na brabom ama wɔ brɛ wɔ asetenam obi apu Yesu wɔ na brabom ama wɔ de tare na wai obi apu Yesu wɔ na brabom ama yare kranko bi abɛda no so bedɔfo enene nkwagye da bedɔfo a wɔhwɛ me enene nkwagye da o Yesu Kristo to nsafrɛw Yesu to nsafrɛw Yesu to nsafrɛw o ha bia ne amane bia da wo so no awurade Yesu Kristo bamu a nkuguo ebɛda ne nkonimdie enti wɔ se menka nkyɛ wɔ sɛ ɔnto ntwene da efiri sɛ deɛ na ɔhyɛ wɔ awerɛho mpo a na sɛ wɔhyɛ wɔ awerɛho mpo a yam sese no hallelujah amen yare ama anwumire wɔ bi wura ho yade o ama anwumire wɔ bi wura ho obi da ka so enti awerɛho da no so jeme so amen amen obi nkrata asema yɛ basa ɛwɔ akwantuom ama ene ya no ɛyɛ ne sɛ wɔba Ghana enti awerɛho da no so obi yire gya no yayaya obi kuna gya no yayaya enti ama awerɛho da no so jeme so amen obi dɔfo bi a wɔboa wɔ abrabom ɔdomagoma wɔ de ne nsa atɔ no so obi dɔfo bi hyɛ frigim siesie a mementa ya yɛkɔsie no ɛde na kɔhyɛ fam okopro yani da so asa chama awreho abeto ni padua no so me dofo a wo hwem anwumere agurade se won to ntwene da nipa ne di hwamo nipa ana pu nipa but Yesu Kristo se menka nche o se ompu nipa ti se anwumere yi obema na asema ye kan aguro mu yie obema na asema ye kan ene oni padua no abetena nante no ahwe oni padua so ye gya bone ya o se menka nche o se on to ntwene da ya na binum se an na nyame kura ni ho ana wiase no kura no madam common sense for no science for no common sense for no o mo na ye saadem jeme so amen oba life no so a share my yente do atwoko o se na so hye wa reho mpo a na so hye wa reho mpo a na yam hyehye no na awurade tesura na ne yam hyehye no sɛdeɛ na dɔyɛ dodo tie no sɛdeɛ awurade adɔyɛ dodo tie mi sɛ awurade adɔyɛ so awurade na dɔyɛ so hwɛ adwuma a woyɛ na hwɛ income a ɛba wo nsɛm hwɛ watena yɛ awumre no ɛda so kasa nti wɔsɛ menka nkyerɛ wo me dɔfo a wohwɛ me sɛ ɔnto ntwene da anwumre yi bɔmɔden na ma kwan ma Yesu Kristo mmra wa brabom awurade pɛ sɛ woyɛ wo yie bɛte wo na ama ho kwae adwamanti enhyira wo nyame pɛ sɛ wɔde hyira wo no ompɛ sɛ obɛma kwae medɔfo ato homo a ɛno wabɛtena no nyame mpɛ o ma wo kwae ma Kristo mmra brabom na honhom a ɛyɛ atoro honhom no ontum firi mu sɛde bɛyɛ wo bɛnya nipa no mu atom na sɛ obi ade adwuma bi hyɛ wo nsa a watima di mu no korɛ ama so nhyira no wo nsa ka bi jeme so amen yente do atwokɔ wɔse na sɛ wɔhyɛ wa reho mpo a enti sɛ wɔhyɛ wa reho mpo a yam hyehye no aba Satan betuma hyɛ nipa wo reho hwɛ kwan wɔde Job fa so ɔhuti ni Job medɔfo hwɛ kwan a Satan de Job fa so a wo reho obi abɔ ne bra ayɛ yie osi ne mansions enye fie o mansions kɛseɛ ehiafo ma ana wɔde ama wɔn atenatem wɔmfa bi ma hai ene Ghana fo sikafo anya sika wɔ Ghana ha wiase ha sitan kɛseɛ hɔ ɛkyɛn asɔden ɛsu nipa da sani kura wɔn ma ne nkɔtenam de wɔfa ase wɔda kura bi ase ɛdan ne hangi o ɛsu wɔtime nya sika ne wɔfa nya sika besi fie wɔ kuma ase ɔma ne wɔfa ase ne medam da ɛne ntentan ɛne nansenom na osikani a wasi dan a ompɛ so obi abetenam no me pa akyɛ wo uwu a me pa akyɛ wo de dan no bɛkɔ nya na me ka ma sɛ me da bɛwuo no ufie na wasi a hɔhɔ no obi wura hɔ a gye so woro ne mpaboa no da wo bɛka wo sɛ gubo no park so ne yɛbɛde da wo park so ɛne yɛde kɔ akɔtoɔ nti bra wo ti asie yi dwene nipa ho bra wo ti asie yi ma dɔya me wo kra na wo achi no wo kra na nya baabi atena awurade so onto ntwene da nti me dɔfo a wo hwɛ me anwumire mi nim hawa wo namu minim amane bi ɛda so minim sɔhwɛ a atɔwo tie nyame asɛm a yɛ kan na fa nya awrachichire wo Kristo m efisɛ Yesu Kristo wɔna ba brabɔ no mu a enkurumbie ɛbɛyɛ wodea
Jemeso amen. Amen. Yente do achoko. Adwom timi ensa chichemu aduasa ba. Mana so ma oneso na omutie quotation. Adwom timi ensa chichemu aduasa mienu no. Wacho say. Ose na se ohyew awerehom mpo a. Se ohyew awerehom mpo a. Na yam hyehye no. Na awurade te soro na ne yam hyehye no. Na do ye no tie no. Se de awurade adoye tie no. Efise. Anya ne pe se obehye obi ya. Hallelujah. Na se obema nipa mba. Praise God. Amen. Awurade asem say enya awurade pe o. Se obehye be. Obeha nipa ma anase obehye obi yaw. Enya awurade pe. Wawari na wote ase a entokwa ayemu ma kyese wo hu kunu kura ekọ na bibi ya yaw no na uyam hyehye no na ho wusu berebere no mipatwonye sa na awurade hyehye no awurade hyehye ama wo se wo nkwa wawari yemu be ma moro awurade hyehye ama wo se wo okọ adwuma mu bia yenyi wadi awurade hyehye ama wo se wo akwantuo mu ho no kratasem ho asem nye den ma wo awurade hyehye ama wo se wo asase a woti suoi ubedi a wo mawuo awurade hyehye ama wo se wo medofo ahokyere ntena wo so ankosi se jawode ye aduane kura ma nkura adibie kura ama wasoma jo no kyese eho asem wa labo wa stane wa ye prosmote nyina bi medofo gise Yesu Kristo medofo a wo hwe me gise Yesu Kristo ere de ebam na obamu a ebeyie yangi na yede nanso mpa abo si ho from Sunday ena ya wada nyame adom kyena anopane na nwumre ampaye bedwa osokoban Wood Village medofo a wo hwe me de wonnam no enya kasatenten o situation na wo mu sesia no enya kasatenten okọ hospital doctor aka komi profile no so na me pacho efa ho jim ya kwaku I'm watching you live from Spain. Brother Nyankopon shout Spain fo nyina ho ye mo Nyankopon shout share video no mai share video no mai nyame adom kyena brother kwaku adwuma bia wo ye bia no adom bia betu bia no bomodin fa ho hye mpabo no bi mwate na de dawo so wakoma mu no de opese bamu ma wo no awurade atuma fa mpabo no so abie kwa ma awurade se men kan che o me dofo a wo hwe me se onto ntwene da o nti nyame pese nkeni pa me transaction so ne mere sana nyame hyehyɛ no ya sana nyame hyehyɛ no be ma ketachi etese no monyamfo etese wo be bia wotefi adu untimi nware adwo aba no wokɔ akoso aba no wokɔ de wakyare kura ya bosome miensa brother enye osuba na enye o eye de yedua wa busua no no ana asɔre etie wa brabɔ enu mu nyam ti so ma mpa ba anya dwuma a mesi de kura no omo bagye ato atwene kwa nti mpabɔ na wo yɛ no makwama Yesu Kristo mra brabɔ ni okwa asɔre enso adwen sakra nwie pɛ oti asɔdam omprafo emiensa eye oti asɔdam utwa manbet eye oti asɔdam uyinsegu eye oti asɔdam esa kɔ duro so ebra hunyehia to eye medofo sakra wadwen ne wiase ye bana kwantu ye bese agya wakɔ oba live no so amesere o medofo share live video no mai masem no mato din se ma Yesu Kristo medi hene e wa brabonum to nsafre Christ no mra brabonim na oba mu ade asɛe no ebe yie Yesu Kristo ba brabonum a de asɛe no ebe yie menimo how bia wonam mu anwumere menimo mane bia wonam mu anwumere na so me yimpa ya ma wo sɛ asetena braba wo bɔn mu bia mu no de enye bia no awurade nsesa na ma ne ɔmantimi nye yie wɔtime dia dance ye wɔde hwempa ba hodo a wokɔ abepatwode na ahunu adanse bebree ana nkrofo die adanse bebree o ana nipa bi die na mepatwo nti won so wontimi ni adanse ne bia na wobetimi adibia ma na boroso nanso agye se Yesu Kristo ebam nipa bi huna ma ne wa brabom nipa bi tete wa brabom Yesu Kristo o magya no o mabrabo achinti enti won so kan John 15:1 no ba no a verse 7 o se se mo kwatimi a muntimi nye bibia wa asase so ma na nyeye bedofo ada na pese ogya Yesu Kristo wa kire ma Yesu Kristo mra braboni jemeso amen
ewiase we no ayete mu no medika ka kire o medofo a wo hwe me se yete owu asase so yete sunsum asase so na asase asu nyina ye sum spiritually se Yesu Kristo o ye han no wa mamu a enye ye o enye ye da enye ye da enye ye da enti ton safra Christ na omra brabonim. Job chapter 14 verse number 1. How near mani eguni paso Job beka ho asem enti medofo masam na matudin se ma Yesu Kristo emra brabonim na obabrabonu mu a enkonua bi edawo so no ebepai enkonua boni biada edawo so abrabom ebepai wo akontuom o pese wotim befa wodofo bi free ha connection mai hwesika watua ebagana sika mu a etimi ya japade bebre o na so wo akomapa no wodopa ema wo yirinti wabosa ka we nyina connection ma diska na dwan e na ofra no pre unya no gise Yesu bam obi shop boso beboa amwa bra ba peja e wo honam famo ade be chen esmo no be ka nyina na asadane medofo gise Yesu bam opon konkru tumi a eye Yesu Kristo tumi ni bi ade aye gidi adwuma ade aye onyankopon adwuma nanso ewiase akono nti ama honhom ni ntimi mpeja to nsafre Yesu Kristo ate ni nyina mu no ye mpaba efritin ni mu a ubetu asi ho aje enum na onyankopon befa ne tumi na hoden so asesa ne ma ama so anya danse awurade asem si nipa ye wasase so no yetene wo haw ne amane ya godfather nyankopon sha ba biara wo ena ye me godfather ne birthday eme ya na bofra miniska nyanso kwam bia so ya fam die bia ye be nyankopon sha godfather prophet Elijah Champo o TikTok e bon nwumre say sesi ana no nkro e bon na pepe pa shia major prophet Elijah Champo o TikTok wa bi unfollow na ko follow me godfather nyame nam no so amene me so mitimi kan sempa ne bi e kira foforo jemeso amen enti Job say asase a yete suwe no yete no haw ne amane enti se wa ma hwe Kristo a medofo a wo hwe me medofo godfather pacho nyankopon sha o ma nwosra noso awurade ma nwosra noso ensem biara robetu nyankopon anim no o ma danse mpie mu mra godfather nyankopon sha awurade se men kan cho se onipa oba na chenwa wo na yetiawa medofo a wo hwe me na how ma me no mienu ye nanom na chem ye wo ye o Yesu nko na honkonkon yere ade ne ba asase so ana meboa Yesu Kristo ono nkuto the master ya make no asem kire onwumere no ono nko na exceptional wono na mepacho wo kasa ya epo asochi ye din no se tumi ne nyankopon de ma no ano odin na se tumi ne na make ho asem de kire wo se wo bagiri din na ma kwan ma ne ba wa brabo no mu a wode ne den ye eni ne tumi ebeko ama Bible reader mo chi Bible reader nyankopon sha I from where ija so ha ne jacketwa ija bi aso ha no ye tu nyame magidiem ena Kristofo bebre ti nyame na ase ahonya ne a ohaw ba na o mapa wo nyankopon awonchi ba na o mapa wo nyankopon amane ba na ato o ma na akasa medofo ada na o ma ho kwama se tedi oso abra Yesu Kristo a kire kwan ba akopa ye betimi ne na dinkita ho na yama ne kwan amana bedi hene wa abrabom enso Kristofo bebre wurefi a kire kwan ba akopa o se ye mfa so di Job se onipa oba na wo na yetia bedofo a wo hwe me wo ma me na wo nansan TikTok or social media na wo ba bi aba wo se o ye mortar se mortar na chese onye nipa no I am a mortar ana do mo kana say do interview no say ebe de na chese wo ye mortar wase ya mehwe niema mafamu accident ye to mi a manwuo me kofa nsuo so a botu anyimi kika nsem hu se ya immortal mo ye school ye we sa 7 immortal was a why say mortal na obabesio
me pesa me cho se nipa da sani a me pa che wotia asase we so a oba na achim bema ne me pa che wo oba na da ya o ma wo ye no awurade asam se die bai say na oba onipa oba na wo na etia bi akwase buache oba na wo Kwame Frimpong me pa che oba na chem wo me pa che edin a eda oso ro nipa da sani a wo hwe me na wo tie me prempren oba na achem wo na awurade se enam sa ba bia ye free ba ye nti yana eye tie wo ya damasini more fire my brother. I'm very proud of you. Good Chief Bible reader nyagubon shao mafio yenebra ni nyam adwuma no I first time so say prophet pray for me and my meetings with you this hour is a divine mo nyagubon shao prophet ne yakase yakene nyina adaje babo oba life no so a video no mai be se me tu gide mo krisom mi show nkran wo krisom every say kristofo bebrebe wura ohawne amane mu a no mu gide nyina sa nto oda wo mompae osori o mompae an oda ye nkomodie me se makwama yesu mra brabonim minim o ha bia dawso minim amane ye dawso minim kwadanda bia dawso ahonkyere ba na dawso se ma ware minya ba me se mtu kwai ma ye mfa yare bi dame so me pese me ware eye kitwa bu onyankopon nsam bari nyame a wagya na kire ntino e ma hu nyame ne munyam Jemeso amen. Dente do atwokwa. Wasi na ne na yetia bi. Wasi wo nipa a wo ba na wo na yetia wa. Ya na me yase nipa ya ba asaje so. End time word living we mu no nipa nwene ye ho. Bishia be market tie kentina nwam no munyamfo a onyame abona betena busuam se ko fa no so asesa busua hyebre wo be hia no no so atweniti. Wa bo mesh ne gu na chi ha be ma wo ko hasomade Any Shekabani street in the was what done or buy. To do an answer to work, sorry. Bema was shaman, she had your way of TV. Where come for? Where come for? What Busum ho as one castle of Brabo, I to check a home bonnet to me, so my kuntia Brabo. So your Bema now shaman praying. Now what you know with Timmy, now 1 person wa pampamua, Miss Rao, who can not to go. Sarabaya ubenya Kristo honhom e de abobra wasase so mema bebre ahonbone adwo mutumi aye berema tumi afiri wonsam Kristo mapo nkwankyerefo nyankopon no dedofo Yesu to nsafrew waya kado so ba braboro mu a eno ba dane ama wo na wo be hye agya wo soro na nemonyam nanso wabrabo binti usuba binti oniye binti ama enhira onyame peso de hira no eya ka hye e ma ho kwan enwumere simase on matudin se ma Yesu Kristo mra brabonum oba mebeye kenkame nkokọ ase na onipa oba wo no onipa oba na wo na yetia wo bra wo na yetia wo he obu o ma wo hweme ne extra time wo bo extra time obi hwema nwumere ye di ni tira no awie akase me pacho ye benya atofo ama ma ba beto abusuafo aton na wie price no a nipa na wo beto no e ye fucking price no ma e ye fucking price ntina da so ne nam horo so ma Kristo ama brabo no mu a ma me wa hwe ye abonsamfo beku afeno aka krabi na ko na wie so wa hwe ye abonsamfo beku ntime ton safraw se Yesu Kristo wa ye krado se obajew ahye wonu munyam ntime masam no jai we na de bia wo tamaru ba mu ahye no brother so wan sakra wadwe a abonsamfo be gira ewisie na wo twene so abodam o omba bodam asune sa na nyurade hyehye ma wo jon so ojuntuni bi to dom wo se enya sa na nyame bo me wo hawi efriya kasa adinyina nyeye nyasa na nyame bo me enya sa na nyame bo me enkugui efriya kasa adinyina nyeye hallelujah amen bopos man sere mesia hitina urade se men kanche o se waya krado se obajew na obehye wonu manyam enkugu atade abonsam de ahye wonu urade se bra na nche obewura to agu atirisan abraba wonkwa ukọ wani manasa wasabo wachi no urade aye krado se opese wojew
ti makwan no mra brabonim jeme so amen amen yentie do atwa kwa jo ti edu na ntichemu ba ko no o sai ase na onipa oba wo no onipa oba na wo ni na yetia bi ni na yetia wa na wo hauma no se nhwire nipa na and then 14 years no from down 13 years gone too soon 34 years obitually there was so about kokra and a new fie near 65 then 65 grad so ko anymore 45 years that's one on the home call 45 years or on the home call jasamni yo ho minima busuami was santase kumase santase asemna make busumi bi omo ye ofio yes 15 years abusuano ayade ayadua se enipa omo ho afie honom no eni kwan so obinya buru 50 years wo busuam bia na sa na tie o bia na wo busuam sa na tie yeni abrewa wo ho yeni akokora wo ho me dofo wo hwe me abrabo ben na sese wo bo nyamso mpa ben na sese wo yi na die anwumire yi won konkoro kasa kire wadwe no akoma ye kanya nsasam ne adwensakra nsam de akyerɛw sɛ Yesu Kristo ayɛ krado so obɛgye no wahye wo no nyam ara na wototo ho adense ana odi common sense fu achi odi common sense fu achi wiase na ne firo baabi ne betim wo ana nipa kora no in a century no ne yakatia ana scientific knowledge bi no mu kikanse hunu sa sɛ nyankopɔn ni hɔ a nipa da sɛni nyanam kama asɛm sɛ wu ana wasɔre ɛda bɛka nsa gubuo no ɛda na ɔbɛwuo na ano asa asɔre aba science ni bɛgye wo sɛ science ni bɛgye wo a sɛ ɔkɔto no a wodi na chie no so obɛtuma ama nkwa ɛna ne social media so was a mentality na ɛnɛ me de awurade asɛm kasa kyerɛw yeyo ɛne ade kyefiri nyankopɔn gyeme so amen wɔse nyamso mpa ɛhu ne dem ne nkeka ne sɛ obigo hwanyi hia ne nyanka ana bɛboa na woni bia bɛrɛ no ayɛ saa dɔyɛ no woni sika obɛrɛ no ayɛ saa dɔyɛ no life yi kura yɛ ba enyi sika no yɛ de ba yɛ sɛ mi preachi nyinaa no MTN fo no adwembɔne ahyɛ ɔmo ma ɔmo nim sɛ mi preachi ɔmo ma message bɛ sɛ 9 ana obande no a wɔde yɛ no wɔ use 90% na ɛsɛ aka 10% pe o ti yoyo ne ade chefiri nyankopɔn obo ho mpaya onsa bekam gyeme so amen enipa nkwa etia enso wɔse wo hawa ewuo mu no ɛdɔso berafo hwara bi da so hwo hawa da so hwamanie bi a wo fam hwa setira bi a wo mu mprempren ya ayɛ kodanda ene dadwen ɛda so nanso awurade se menka nche o se je wona mu nyina no ya na otesora wo hunu okai na opese wo utu anamo jeme so amen sikani be na ebekọ hiani wo akoka che ne se wo hia sika abrame ho ebi ho eye wo hiani no ana ade hia wo ana abekọ obi wo sika no se omoa ana meboa enti Luke chapter 18 verse number 1 Yesu de yenhwe so eka ho asem ede kire me no mienu me dofo a wo hwe manwumere yi me se makwan ma Yesu Kristo mra wa brabom na obamu a abrabo no ebe yeyie abrabo no obamu ebe yeyie asori a wokọ nyame asem be pa na etumu nyame asem be ena tumu okọ ufrim paabo ase ekodru fie a suban papai ene abrabo papai ana mpache wo yina die Yehowa Nyankopɔn onhyira ngu bɔne so Yehowa Nyankopɔn ne nhyira bama onipa na akwan yɛ pɛ ɛwɔ nanim etimdɔfo a wo hwɛ me tu gidiem na me hye nkran na wo hwɛ wa akwa yie Luke chapter sɛ Nyankopɔn betima bɛsraw at any time Prophet Gideon wo jawra Nyankopɔn hyira mo Prophet Nyankopɔn hyira nyame adwuma na ne egu so yɛ no bamodna wonya band na Gideon wo masa wonya band no a kwalai eko kanya me asem nipa ba ko pekura sakra wo mark onyame anim urade se menka nche onwumre jeme so amen kikaba mo menko Luke 18:1 ma wonya Luke chapter 18 verse number 1 yenko band na ya senti ma wonya Luke chapter 18 verse number 1 yenko I say now obu won
eti abra Yesu ba asase so no na ogusu ye adwuma no ogyina sam no tumi so akasa kire nipa adwene na koma na ode ye akasa bebuo ema domedi na chi sɛ etwa sɛ obu on be bi sɛ eche sɛ nipa ebo mpaye da etwa sɛ nipa ebo mpaye da wo mre ho hallelujah amen Job 14:1 so nipa oba na wo na ye tietia o hauma nti o haw ni nti Yesu sɛ ye mo mpaye o Kristo ni a wutie me utim bo mpaye onya aduane a omo mpaye ensuo no obenom a omo mpaye adwuma no okɔ a omo mpaye anadwo da suomu a onyankopɔn se ahombɔne nti we Kristo ni asɔre anadwo da suom kikam ehwie wakoma mu nsɛm gu nyame anim o matafo akra ene wankasa wo kra nkwaje nti obɛkɔ na Kristo ni no ada tunkromo sa to obɛda obɛso dae no na kwabra na nsɛm no so obɛda obɛso dae no na obabasia wo no ono ankasa etiade no so na tafo hwa pankro no ade abache no na ho asɛe insasa nko bɔ mpa ye kyerɛ Nyankopɔn sɛ ɛyɛ musuo no na nani asa agye nti o hia na fofo a no wo kyɛ sɛ ɛyɛ anadwo ma chi bia menyae gɛ no me se ma kyerɛ ne papa ye we dia mensa so dan no biem na ɔka ho bra wawie yabo yesi de okɔ me bacho Jordan nye ko bu wosu wadwuma sem enkoso promise am ai wo da so da yesu nsawam wani age na de apie fisika akora no ensam a epie mu no efisenya kotobon bia na yatum jame so amen me se dia wonam a enkoyie no ma Yesu Kristo kwan no omra brabonim ai sum sawam hallelujah amen me se how better da so yentina me pacha ye de nanso mpa bosi wo e bia adwuma sam ne nyama bi nti wantimi ama nyame agmo kyena de be bia wo hwe me firi biada be piem o Kumasi Sokoban Wu village Kumasi Sokoban Wu village na ba akopɛ nti uko profile ho number na da ho frɛ number no odifo mpanimfo ɛne asɔfo mpanimfo a oba ye benya wo brane adache de wa ye mpabɔ ama so di adanse o ga se na nyame bɔ wo abusuan wo firim won ko a ememe wo fie won nyina da ne ma meme wo fie won nyina da adane ma zenka mi hu yei bema na etimidi biribi ba fie so tiase wo bayi bia ma ne nuanom na ebia so na yere so na enkra ne hwemu nso awie peye eso wo ye bema no nyamfo e ma ne kɔ ana o mama bibia to obotom enye kwa bibi kuram jame so amen eti bible say etwa say onipa bo mpaye eda a omre ho merafo ye mpabofo se wiase we no ayete no ye ntene saa kwa wiase we no ayewom no ye wa ho bia omudiliti anipa brabo eti medofo a wo hwe me makwama Yesu Kristo mra wa brabom bema na bona dwen paso be yo ho ade but so wanjere ho amom pa ye ya se ka wa no pa e be hye wonsa lalai if so be de na timfie wo de timfom wo kanche adwoma nsa aware de aware mema bema nya ho ade da if say umra ba brem no ana ukọ kan wa dwen de kire maame no nto aye bibia tia spiritual asem na meka kire no ti so amu ani amre mpabo no manya misuro anka wa brabo ho a medofo enema be hwadwen jeme so amen now no ebra Luke 18 no kan to aso a Yesu Kristo ye mfato bebre eti now no owura bi eba asase so na friend Bartimaeus yen kan ho asem Mark chapter 10 verse number 46 owura ya mebeka na asem yi no me pa cho oba asase so huna mane papa Job 14:1 asem na ye kenkae no amane hunu ewo ho hwe nipa bi fesi so hwe papa unye ukunu hwe so so ntimi no nware hwe Mark 10:46 unye ukunu hwe o so so ompe obi ana sofo a okọ ne naase asofo binom mu nsuro nyame cancer room empesi wo okọ ya no yere no sa na dai ise wo ha na e double nanso awurade se ne wuram fiu efise o hye obi abreho wa asase so a wote so na ne yemo hyehye no
iti mame eni ho awu eja enko ho obi akun ho ya because of adwuma sayenti merafo ti shahoden ewo mpabom kentina ho ewo mpabom wana montuom na Kristo honhom no etimadi aboawo ihyanka oba de din da kam yanko ya jeje ho mame no nya ya adwuma no Mark chapter 10 verse number 46 no yanko nim ose na oduru Jericho na Yesu Kristo nam a oye adwuma no Yesu obra yo nante sa ndiai mranti a yesiso ye ne asofo mpanefo ne adifo ye efiri kwasiara ne ahumi yo ye preach anopa ne preach anwumre ne aye watch night ansan ye hia obi obompa hwe akira kwan a ode bedomo jemeso amen yentie do atwokwa Mark chapter 10 verse 48 maonya so oduru Jericho na Yesu Kristo eduru Jericho na one nasuafo ene oguso eka sempa no akire nipa sempa no mutumi no na ode yense nkyerene sempa no mutumi no na ode fa so pan konua asempa no mutumi no de Satan ehom no so no ogina tumi a ekita no so ade gini firi obonofo no hyem merafo ijabi aso obete no enye jaketwa ijabi aso obete no eyeja enum da homu a efiri Kristo a anu ye den homu a esaya de homu a emanipa diye homu a emanipa dankwa homu a mepachaw eboni pa brabo no abepiem wo bete True Faith Church International udifo Jacob Beche prophet baby a obi anyakopon hia woni na difo asoya onyame ankasa heda siesie abetim ha medofo a wo hweme ohane amane bi adaso bia no fa bepiem e wo awrade anim na onyankopon so bema won so wodi adanse enye se ye kan wo ya no kekewu yenim die nyamnyam yehunu yenim die nyamnyam yehunu yenim die awrade aka kire ye ane yenim die awrade tumi yo ontumi nwa amema ha emekasa if me a living testimonial person jemeso amen me a living testimonial person nipa nyina bom se me nya de se metima ware but through the power of God and me Godfather me di na chi no ene nyame asem a me fa ya me brɛ mo asenti ene me nso metima ware amen nyame nso betima babrabo ma nyoma yeye me tofo a wo hweme anwumire yi tuanamo na hwe Yesu Kristo akira kwai wa krado se obajew obahyiwo no monyam wa krado se ohane amane a Satan de ato so woro wompene so na obajew ma won so wadi adanse ishanka oba de din da kekame nkokọ ose na one nasuafo ne nkofo enti Yesu Kristo ani asuafo no chese wa meye adwuma bia wojare ho otwam mirafo Yesu twamu o ehwema Yesu ntwamu nko wiase webrem ne yatie bonsam na ni abre obo na dwuma ho dawuro opese na hiniye no ne kingdom no emutere o kristoni a wo hweme e de na wo ya bo anyame adwuma o kristoni a wo hweme e de na wo ya bo the ministry of Lord Jesus Christ unya bandera one nam social media osa ma ho ma ato akese mo motoke no ana wo do bande hwesa enka ye ba life yi na mobile money na nka wototo gold no diamond no so flowers no di mu odu no na nka wototo na nka flash with screen no so na mo teba na mo te flowers no na mo te flowers as we dey wanya da the girlfriend friend na mobile money 2 million na ko kunklon o mama tie kurase ne fine e bo hit on kwase san ne fine bo hit yo onko se sane da na yire pade afiri no a just wo kan bra sakrawa dwen o osuro ahini na ben sakrawa dwen makwama Kristo mira brabonim na oban wo be yie jemeso amen yente do achokọ se na one nasuafo no eti Yesu ne asuafo no afi Jericho ekoro no na Timoteo na Timio wan Timio ababa Timios onifre hallelujah Yesu Kristo twam Jericho merafo Jericho kro na ye ka ho asem no enye kro kito abaku sem no Jericho kro ye kro a den a me pacho senye nyame tumi a wonti bra bia wo be hye obai bo bia no yare amowa na bonkwara no
amo akora no so a we said you mudi dua emusua no enye honhompa wo mo na kwaji tumi no jame so amen we say ma no no mo ni akokoduro a o mutimi kɔ akonfo ene odunsifo enti ne nyina no emema no na ade bai ekwaji tumi ne ba the problem is here nipa face no abrabom nyina efiri ya gya no mabusuam anama sa ha we nyina ba yeso na so awurade se won to ntwene da o medofo a ugu mema so medofo a ugu mema so oba besia no monyamfo nyame bɔ kama wa mato wa manofo wa ma bibia bi na so aba wadwen pɔse wo mfa wo nipadua no hye Kristo no monyam enti wo tie me o frende mema miensa ma me ede na obenya firi mu ma me wo tie me ede ba ade na obenya firi mpratwenem medofo a wo hweme agya abrantie a wasi so abrabom ede na ba wo benya firi emasem mu hwefoto a wo papa na wo mame wagya no de ma wo bra wo fira kurase bekumase samyen sa no mo ka kire wo se wo kɔ no de di kai hwe na wankɔ na mfosem de toso mienu hwe na wankɔ ye masam de toso miensa fa ho brasie akɔbɔ bra na yiri hu na sua dwuma sa foto we medofo a wo hwe me ɛwɔ wo da so kuram anase wato atwene wo da so kuram anase wagya no wachi ena oba kuma so hwe ba bia wona nam onna fie wo de nanamfo nkyɛn saa medofo efridie fire nyanya wo ye no enye wania nje ozo obere bɔnyum enyemania mami enyemania papa enyemania obi na di bibia ya me enyemania o obi na di bibi enye wania dia wo hwiam on se me say ma no ni mani a wo hweme no mbacho dia wo hwiam enye wania o dia wo hye no ahomache na wo hye ni pepe kwan adware akoma dwuma so no na o agye adware aboso isa me kan wo hu adwen abo atrim twitwon be ma sa masturbation bra emwa o dia wo ye no emwa o wani a wo ye herete nyina no emwa o stroke na ebeche wo na Ghana for ma bebrebe dia ma kakumba ye ntimi ntonwe kakumba eye fruit anameboa nka ye mpabo wia na wanya botre twitwa gu plate so wa slide no na wanya botre de folk wo yino baako na wo we na ka remote kura na ka wo change channel si na wutie nyame asem eso na kakumba baako ye de bono bo kire wo ntimi nto emabe no maya beno kan wasa awade am de yade mentan ma bema bi mehye so jeme so amen toka kumba wanya bia no akoto me pacho kodu ebi kura de bode se bode na so na ako a bi de toa sawo homa bewura mu awo boss abrawe emwa wo usewu ni pedua Jesus Kristo oguso eye dwuma no otefa me pacho hefa krobe so no fa Jericho medofo Yesu kasa kire wanwumre yi otwam wa brabom won masempa su twam fa ho koba misraw makwan ma Kristo matena mu ate makwan ma Kristo mra brabonim na obamu be yie jemeso amen yankwa Timoteo Batimio wasi Timoteo Batimio ni freni no aten kwanchen SS ade waten kwanchen a wo sra de na wote se Yesu Nazareth ni no na ote se Yesu Nazareth ni no fititiem ese hallelujah wasi Timoteo Batimius oni freni no hallelujah amen obi ahwe yesesi a so tiase ne dia naja ene na ede to no itimfufo bi abebata no koku smoke so tiase koku smoke hey bra eti smoke ya ye dia to odin so nti wu na eti asamba pa na akoka kira bofo we da make say asamba na akoka kira nyankopon o so heaven gate na bofo na gina ho nipa brother e ma wiase nwia o koku smoke ye fro ne ye fro koku buache smoke nu ko fefre gawucha gayoyo o ko fefre hen virgin breaker o ko fefre hen sire queen ho ahwan o ko fefre hen merofo e ma wiase na daw radia samsi wiase na kono etwam
na de oyɛ de awurade pɛ no on ne betena hɔ daadaa asase so ene dan kwa eba no ebe ne kyefa eti bible say Bartimaeus what in kwancha was resrade afi ye boni din a na ye de lifrani me dofo abrabo bi fufuro bi abebata wabrabo ho a me pacha onye papa ya wo wonye sana na tie o ma me wo wona wo nhye o ma me wo wona glass nkura o ma me wo wo no na atwama taade nhyew eye dan ene ne atwama taade ne udi pia bontin oba be sia wo hwe me Kristo ni ba wo hwe me nwumre eye dan na de wonya sika ko boutique na akoto atade a wotim koto adwamanfo atade na wo de ahye na de nam eye efridi efire Satan apase wo sewa abrabo ma no akoto fitting no akoto burkina no akoto accident no akoto hwan show your stomach show my waist so ti ase de shekua bai ewo dwaso nyina no uhu skin no enti ne friend skin no so skinny show your skin be de tuam nyina uhu wakoto saade wi ma be no mon sakra mo adwen ntenra me go for the preach wose atemuda esen what say mobro se wiase ba sai a ejina ma so me ka se ma bi no ma ejina ma bi no so ba ma ba hwi ase a oba asore begu a oba ebe peja oba nti ma de omo ye dangerous very dangerous jemeso amen ti saw hwame na yo oba ma kiso honhom na o metena Satan form so ese nyame abode awurade mfa ni papa na nchei amen Satan form so eye adwuma bebre ntenten so your bar your discipline bo ho hwe wo siesie ye na makiso ho na o metena na onyankopon etima fa so aye nuapa bi ahyende kese ye wote no monyam awurade se won to ntwene da masam ne say matodi se makwama Kristo emetena abrabonim. Invite Christ into your life. Invite the Lord Jesus Christ into your life. Obabrabun me be ye. Enwumere ya yenya bebi kan no we. On antenna program na ababa obi no betena o. Enimguase. Ne mema miensa da. Afen no betena so Facebook ayi TV so na ayi kwaku prince wo so wo ne me dai. Etinyin san no beje wo de wapodam. Obodam wo ai mapa ebinum ye wikido emema wu kumase ha ne Ghana ni wiase no enkura no ma ododo no a anyi omoma o da be e wo bi ba na bra wo bi ba na hwe no o peni ya akwa DNA DNA yeso ko DNA se adwempone abanipa no bitirim na so brade se men kan che o se wiase we onto ntwene da eya bonsamfo ana plane se omoma won soroma nyankopon e de ama se emehyiren so ti ase enye hwe nti ka se nyame bo se nti bra be yi wa bra bo se adwuma mo nka no kore asoro fie nka no kore bibia wo ye bia ye toro adwuma kura ne rebe hye onsa se ya na wo chese wa ye nkonta nwran sika no so amfanya de pa sika no so amfanya de pa ana kanya me asem kire nso kura won samfa mirofo misra wo awurade mu se ewiase we na yete no yete ne asem so bia me fa Kristo a na brabo no wie peye den ta be na me godfather e ko kanyam sem na yese ko pe bibia ken no ti wura ba ho na ye didi no ayi ho no o mo kan se restaurant ho no ana gabi edidi ana o say my son na me se godfather o so wura na o te ho no ana me se o say ne ho kire ne papa o te onyi no ni kapre a ho kire da no so no oni one CD and I'm saying and can't no say woman ni gidie sa nti an hwekro be kanfo a kire na nkonkron de kire me say na ho kire a wo fa mu nyina ye say wo gyanyam wo kire ompanyam so
nyame na won sum ne nti ne ho be kire nsa kopem so obewu anaso obe sakra na we sa na ebinum tie o medofo obia wo kwan a onyame ede na brabo ene na hie kwan ato o obia na ne life so you adwen say obehwe obia brabo so aba wo de a obeye felua obu onu ma wo brabo no age se wo manyame asem no ene ne wotena wo age se wo preach asana nkonu bia pai ama yedie etumi no abetena jemeso amen enti wo ade no ahye sodi anwumere nansu bi batawa brabo ho nansu bi e batawa brabo ho oh sister ya wote akire odi sa Kristo mra brabonim obamu obeye enko enshawwa konfo enuma drongu mesi drumra bi na meti boga bi fie boga no woska eni kwansan kam ho kire me wodi nuane fra brochire emo milo enema be pray ana no wodi fra brochire ba na makoji niema no dia kogu fie enso ma me kwan se me ni bi da ana me so ade a wan fa ma me mfa me sanka bi se urade asem che se ekro no ti man fa me sanka da to fra brochire ba obeba na ni nyina spy no optuni nyina nso ogu nti edu ba bi no na abrabo na pem yemu hwenye yi ti mbama dwen po se ene kana se wo mperfu bu bebi fanyina muo se de ande fadie ni wo de fanyina muo ti sante de a me maame ni wo papa ni ho omu nyina wu maame a bebi am betena nso a ekom na ede me nso a adwuma nso mantimi ansua boafo ni ba bia nti ene sanate de a all that be die nti me kume ho awi akete ana sadwene bra wa wi abonsam beka sa kire wo de wukuru ya no se wanya no wabotre a bonsam ba betufo ka che o se be ma no enyo no kwa ne be ma digya no me do fo o hweme se wa makiso ho no antena a bonsam ba betufo ka che o se atuma na wo ye no emfaso a wonya wo mu no esua entigya wa hweya udetire be hye wa hweya ba bia wonyem ono aduane die no asem kituwa bi se wanhye wabufuo so anwiri nyame asem ho a wobedwane afiri ho ama be wiase no wabra ba kwhyai bedafo hwe ho ye ma Kristo asem American entina mo se makwama Yesu Kristo metena wabra bodem enti awia kete na ba madwem se fa die ni wo die fanyina mo ntime kume ho na me bowura dem me confess ka na koto nkraduro then tell so na one city me bowura dem a me do fa ho me say I am a living testimonial person me baby am di sika hye bia me tunia ma hu sika bia 50 pesos ena na aka 50 pesos so a entimi nto aduro no na me say ne dia ye de gise me jai ana nyame eboa me a enumatimi sesan ya afutuo enkasa kire ana me masa godfather no otumefo no ohye nkran no otumefo no ohye nkran no otumefo shemen kura kwapem bra me hu nyankopon de bay ene monyam sanete nje metoi ma ware me ni problem ma hadai ade bia e wo be ma demo aye di sisi dem bia nyame acheme bi nyame na amen eso me ware na me kapre e bra me ko me ware ndipa da sani ebusa am se nti wo ko ware no bag ben ade ko ware brother ema bibia mu abamo se Yesu bamu a se Christ bamu a me rofo unya babi ntena wode da wo ma me no mchen saa ana wona fofuo edi watem ana babia wanyina do abrante ana ahye wo ma me nchen ana wo be jimijimi wo be taba bra emu obi nse wade tra ma me nchen kwapem bra wo so kwa babie aya so dem kro na sese ukoka cha sofo na kwada na onyame ne shebre sesafo why na wonim say me pacho Samuel obetima be ni pakase e wo Israel mu why na wonim say me pacho Mephibosheth obetima be ni pakase a obedidi wo hene pono so why na nim
Tim show nkran wo Kristo me to gidie mo Kristo mo se me pa twa wo abrabo no de wo namu bia no abrabo no de aye bia da makwan ma Kristo. Amen. Amen. E de na urade ntimi nyama me dofo wo hwe me de aka wo ne mpaibo de aka wo ne mpaibo ene na montu a esese wutuo ana montuo ehia pa se wutu anamo jame so. Amen. Amen. Yente do atwokọ o say na o ti say Yesu enti owura ne te se Yesu na chese nipa bi na eka wo nipa bi na eka bra edu ba bi afo aso tefo mu ena asofo nyina anye adifo nyina anye ena aso bi anye enye ni nyina na enye ye wa papa ho wona nhunu ya ye wa asofo bi ho a o mu ka no kura o mu kita Kristo nkyerɛkyerɛ ekita Kristo honhom o mu nkotu aduro ebi ni gidi asɔre ebi ni Sokoban Wood Village True Faith Church International branch twanamona bra ne anya asɔre na hwere nyamba yi wa brabo ha oba hanuma ye ntwa no nten wayere ye nyeste kasem dade bi twa dadiem kosia kokɔ sobolo prayer materials asofo benom mu hweyi o mu amotonton nyama ewa sorofie mu hweyi o mu amodi Kristofie aye gadie bia mo nsakra mo adwen na we hu a wote soro odnani na hwemu woyi daba ko bia si ho se odebebu wiase ni pa nyina ten medofo hwe no wan to Kristo bufom na se Kristo na bufo no mu jadare a medofo se Kristo na bufo mu jano edare tia wo a wonya ba bi nyina o ende Yesu da so te the mercy seat no so ahuma bere dwa no wo da so te so ene no odom bre ne nkwaje da wo kan sago bu a na abrabo na ba na wiye nti bone bia wa ye bia da Psalm 51 ohini David wo ye mfonso no wo kan ema onyame de kyer nini remind afum awurade asem wo ti nyame asem wo sakrai awurade de kyer wo nti how ne amane bia da so no mesrew bompa ekire Yehua ne tu ana mokwa ne na ase na ne tumi no wo de bedia ma wona wo de akoma pa hwe ne kira kwai nti Bartimaeus wo na gidie wa hwese wo hanu adane so no ene ne beku no wamfana ni anto ni paso wamfana ni anto mepacho ensamo a enipa bi eka to na brabo so wo de ne gidie hye Kristo mu wankasa ne ha na tran so ache jame so. Amen. Amen. Abusia pono enamfo pono ensuo to pono na tade hye ne nyina tete metofo a wo hwame ene na brabo ne nyo etina bi yedie betimi aba. Amen. Etina bi ensakra betimi aba. Amen. Etina bi obetimi dia danse na ebeye ho nso efise yesum nyankopon a wote ase Jabez na oni ani daso Jabez na braba pem Jabez na abusua nyina rejate no fise na eno me dada brabo so ono ankasa nya gidie etuano mo bompa ekire Yehua se sama brabo na se sama hyebre na yedie nso no metena awurade tie sampa aboro awoye ene yesesa wudin awoye ene yesesa wo hyebre ebra ye dware wo no ana wo yedie mu tumi no wa brabo mu safoare ye gifiri wonsam ekoto twene na so onyankopon ani wanso atwa na hinwa ho ahia bibia hinta no ho emfiri ne ho enti sa oba kentene wa bane na se abagina asem na dia odi asem no mu tumi no ebe ya wonsan kire ne wa brabo mu asem no mu tumi no obeya ho adwuma e wa brabo nim asem no mu tumi no obagina so ma so dia danse ti me dofo a wo hwem nyame adoma wo kina ampaye bedwa e wo bete Jankobia kuro bete Sokoban Wood Village Kumasi branch bete True Faith Church International komi profa ho the fan number na pacho fra ye no bedin komo ye so pani odifo Jacob Bechi pacho ye beka wasma kire no ba nya daje difo bebre wa ha ye to aye mpabo de nyame beka no direction no na de gidi akoye ho adwuma na so nya danse ti Bartimaeus otu gidi anamo o se grabuni kambiam to aso esamere ba to aso abofo ne kasa kire me to aso na oti say Yesu Nazareth ma wona so na me no na ye adwuma no na oti say Yesu Nazareth ni no ti owura na te say Yesu na kasa no ofiti ase
atiatia mu kire yesu sai David ba Yesu humemabo ena nwumire awurade humemabo awurade mesrawo awurade nim awurade mesrawo adwumam awurade mesrawo akwantuo mu ho de wo ya enye yie na awurade ma nya yie de wo hwehwe a emmam no awurade mie kwan ne wo ba ho mpaye no awurade ma ho santim nka abufo ho na tiw mu a eba wo nhira togo no awurade ntumfiri ho bone su nano na ha na ebompaye hana obompaye wo se awurade se wo ka me wa fe na wadum babani a me de be ma wo nkwa na nyina wo kan 1 Samuel chapter 2 verse 1 na ebra enkomhye ne ba mu no hana bisade ba mu no okobompaye de nyame ase eka kire wiase ne pa nyina se se nyankopon no wote soro na se wotie ho kirefo mpaabo enti se mo hyiam ana wo haw ne amane bi ba ya mo nkasa hantan kasa ona mo ba bonyini nya fie tinamo hallelujah amen dinano Job wanye yie o enjoy ne life ana bonsam ko so na hwe obi a wama ne nafofo ba bi atena ofidi ne nafofo efidi krom hofo enipa nyina life bay water bay Job tue ne nyina Satan so na hwe ya no enipa yine man hwe nsem a ne nafofo kanto no so me dofo a wo hwe me asan yare amane bi da so enipa so paw enipa be so boni ntia enipa be so mra to binti me dofo enipa na eka bi o nyame nka bi wo ha ne amane dali paso ro enye ne nyina na ye bone ebia onyankopon pese na nimonyam dadi wa brabom ti no wa makwan ama sohwe bi aba ti no wa makwan ama yare bi atowo ti no wa makwan ama abrabono ama ne kakra misraw ma ugidie nsupi nano na kwantia bi ho a Israel for betimi ya faso o de 3 days ebedu Canaan asase so na ugidie have faith in Christ amen have faith in Jesus Christ if you say okay Galatians chapter 5 verse number 22 no a onkonkron na ba no wo se eyodo anigye asundue abodochere ayamye papa yo ni gidie ansa gidie na twato Kristo ni woni gidie Kristo ni a woni gidie so heba e de ensem na woka wamane ba ensem ba na woka o haw ni amane ba ni paso a ebinom momma mu gidie nyina penten wo umabraba o mo bono so hwa ye mumma nansen social media TikTok yeso wura bi no ya sofo ne yere etimi bosso acha no mo ya sore enne umaba gansas mo yeso mo kolewi na mo yesa so to wo mo o mumba na frim na umawu a uche Job minim so hwa o mo fa mo de yese de mfa nkasem bare bia wo ben wo mo reason ti aya o mutu sana mo but necessary ko mo twan cause obi a wodi nyame achi die etwa se wo fa man hunu mo me dofo a wo hweme me dofo a wotie me o Kristo ne na mane ato no o Kristo ne na nsori ato no se wonya Kristo ne mpo a hunu se John 14:1 se onipa oba na wo wona yetietie wo hawma wo haw no amane no ebi na onam mu no urade a kire kwan ba ko pe empaibo Luke 18:1 fatu anamo na urade mwa Acts chapter 12 verse number 1 coming down Yanhwe Yesu Kristo ebere obefra sase so akono wodinachi eja Peter osi Peter wonu obotan oso na mede masafo besie na samado apruntimi ntwimfa so enti wo enka Satan pese o se wa brabo ene gidi a wonya ewo masemu nanso dache enchirima bebanti masrama na wogina yi a wa hyenkae ne den eturu baabi ampa bo hyensem ne bam Peter nya wonkonkron osanyarewa otu ahomone oprichima ni pampempem sakra ho na Satan sority ano na o Satan sority ano de fani paso timidofo wo hweme a wutie manyumire ponsam ye penso no ofani paso ne so ni pa hwe to nipa bia no be hio e be hia wa brabom bia no ade bia nipa do be ye obia no hunu se e kan nipa brabom e ye sohwe ponsam da pese fere mo se wugidie ma wugidie nyina bi me se makwan ma Yesu Kristo mra brabonim na oba brabonu mu a ebe wie nkunimdie nsanka oba de din da eti Peter me ba chawo wo yenyame adwuma bo nsema fa o pani bi so aso mo ahwe se hwe die sie ye preach obi so frɛ international call operation from UK ha ye life ye be so sobra ma quotation ke gamia go Acts 12:1
ma Yesu Kristo mbra brabonim medofo ma Yesu Kristo mbra brabonim asomafo nyuma ma Yesu Kristo mbra brabonim ate enkachi medofo enkachi o enye sia na baye o enye sia na baye ate bomode se obobo bra papa se me bo bra pa wote ya se me jabo ne ye na me ye papa mapoya wie me go fara nche no no so ba life ti follow no ame so ko follow no mame prophet ledger champion TikTok live se me bo bra pa wote ya se me jabo ne ye na me ye papa minim se urade obebi kwambi amame se me bo bra papa bi wote ya se me jai bone ye me do for hwe me na se ye papa yenim se urade obebi kwambi amame atwom ne me de papa se Kristo ba brabo no mu abetima ba bra papa o onko fu be yere da onko ji obi kuno da ena Ghana for ma bi no wo maso ya hia ma na ne tuaso obenti kuno nie eso sel obekọ no ho wanwe ya odon kwa na betwaso keka me nkokwa asmafo nyuma tidum yenu yes chemu ba kono ba no asemti ne say what the petrol eto afiase me dofo wo hwe me ebia na satan do to afiase e wa brabom mampabonya djuma tuanamo e wa mpabom ya the petrol to afiase obi e Kristo me say wo ye Kristo ni bonsam betimi do to afiase so tiase petrol no ejini ni mapao wati nyamene nyame fa no so ye niam bebre na so bonsam afa nipa be so me yade no kwato afiase ebia na me no mi no de afiase a yada no enya physical wan o enya nsawam ana enya central ana enya kumasi amamfrum jeme so amen na mom no bonsam do to spiritual imprisonment spiritual no wo de afiase yo hu bi enye utwa hu ba bi antwa ujo ba bi anye me ton safraw se bomaden na Yesu Kristo makwan no mra brabonim obamu obeye yie when I yell sabrabona pem when I yell sabrabona tetia pansam when I yell say ni daso asa e yell say woni bofo e yell say woni kamafo e yell say woni chiginafo but me catch you say Yesu Kristo Nazareth ni no ni moja no daso kasa wa hekra do so obejew de hiansa obesi wadwempi na wa akoma no aba Yesu Kristo asam so na wate ho no aye kronkron na asori a wokọ no ubesum nyame yi jame so amen yente do atwakọ se sabre ya no hene Herod etene sabre no amu brasem patre no koso no a ana wo hene Herod etene ne nsa aye asafo no mu ni aye Kristofo na omo wo ho no Yesu wo achi ayaya de wiase ade ya pa na se wo ye Kristoni na me pa chaw wa ware na wunya sika ehwe o ma Kristo ne ba wasiso a unim pra wontwem pra wonye memasem na woni sika bosome sompo a wode kwoto wo made ebie e de asiesie ho de na ya chense adwuma wo pese usua onipa a woso obaboa wo no wo hya wo se gye so ma wo kwan e ma wo ne no edansa ya so rekese e ma Kristo fo ma binom ayo so akese o obi akosuku abon masters aka djuma me pacho esese wo ye company akopemu adjuma no manager na o ne say ansa na me position be man je so ma kwa ma me no dansa obi hwe me adjuma nti wa ma no kwa na adjuma wura ne na da since awusumusuo wo ye dai dache abofo bebusa ho asem adwuma na wonya ya oya ena ye tua ka more than 10 million no 1000 Ghana cedis no kwamba so na de nya adwuma kwamba me do fa wo hweme driver ni a utwi me pa che obi ena wode wa ye ne driver wo fa ho ena na ye retwempra wan sakra wadwen atemuda ukogem obehye asia praso
fisani da wo bone de onyame tai jeme so amen Amen. eti Satan enam kwanworo pin so ade Kristofo bebrebe egu afiase menua bema wo hwe me hwe ho ye anu ama bonsem anso anhwe ama wunso bebrem no wan hwe ase wom fise James 1:13 say obi akono esore a na ye wan kasa gigye na agigye wo na se 12 no say wotena wunso hwem etintim mu na wotimi firi mu tototo a enu na benya mu nkonimdi abotri ti bonsamo benwo esimo na nipa bi so ka kira wonu nyina opo wa hwe awase woni na o Amen. na de asɛ wa brabo no ma Yesu Kristo mram Martha otonsa fire Yesu ama Yesu Kristo ebegyane ni nua Lazarus enti Satan enam mepacho Herod so ade Peter akoto afiase kwa Na ɔde nkranta ekum enti ɔde nkranta akum Yakubu na ɔno sɛ na ohunu sɛ so Yudafo ani nti ɔto aso kɔfa Petro nso bai nanso na ɛyɛ apitin na hallelujah amen nya wona mu na abaifo no kwohye o mo campo na o mani age me dofo kan akoma to ye Psalm 37 say ema wo bon hawo de mo yefo ho so ha ho de bo yefo ho na eni dabi ana watwa wo no maguti sesere me dofo nim sere watena kurase da unim esere te sa hwede eni ahwede ye se wo se kan enam a da no potututu ukogina esere nim se wo do a ede kwa jam na utwagu ena no so utwa na etofom utwa emre sana bonefo o mawie yete se urade se ha ho ne boyefo nti aba adamanefo baitumi kabrechirefo a omo sori kanchiti aye ewa brabom no omo de omo kampo ho a na omani age na so urade te soro ho na wo sere wo ifise wo yida bia se wo bubu safo ne nyina tan aka kra bi na wo nsoroma ebepie aka kra bi na wo hyebere besesa aka kra bi na yedie no ekwan na ebie medofo kura mudie mu ema bibia nsese wa brabo kura mudie mu ema bibia nkasa nkere wa adwen no wakoma se ewiase no kyese wo giso hura bibia nsa no wo yehie mesrew fawro hye Yesu Kristo mesema Yesu Kristo emra brabonim na Yesu Kristo mra brabonim ya repeat akoto afiase yanhwe de me pacho mpabotime ye kenkama yenko metamo no aso ko yanku yani osina ohunu se na ohunu se ani aginti ni juda fo na ni aginti oto aso kofa Petro bai na so na ya pitin na o kire no enti on se afahye mu pa no bronya enipa wuo Isa enipa wuo Valentine Day enipa wuo hallelujah sana bonsamfo ahye o me dofo a wo hwe me be prayerful jampabofo Isa dro hwe nipa wuo hweka kwanhia hwe moja kaguo ya bato aba hwe nipa wuo se bronya dro hwe nipa wuo occasion bi dro Valentine dro hwe nyema ekoso obanofo na ni abre abana adwen paso obese me no ni abrabo betofa wo hema nwumere bisima Kristo mra abrabo no mu o emama samo moa emasamo moa akohwibuo na moa epiepie no doso hwede wa ye ho hwe mehye gutre so hwe make up sia wo ye hwe ba bia ma wura kokeka ma me ogidi wo wiase eje na wo gire wasase so me bisawo Yes, Obaba go back Ghana ha. What did a brabo a say Ghana for my pebre? And that why? Obi bu samu amon kan say ne hu hia ma urade. Me do for nwumere yi hu hia ma Yesu. Hu hia ma urade. Urade e de adwonto honhom asie di amaw. Adwonto honhom wo mu oba kawo se de nyame asia ye oro. Wa ye o se nkawo to dwom wa soro fie. Na so adwona life na mai. Makristo emra brabonim what yes Kristo betimi do aye bribi oda esum kura chese wo ye preacher yes obeso dan na wo preachi beso dan na wo preachi beso dan na radese me kaja wo ye preacher ma ho kwai wo betimi ma ho kwai na Kristo honhom no metena tena no wakache jo wo enwumanum se
Moi, esukom demo, momera mejinsuonom. Mena mikita dankwa, konkonkrono, eyabosha, mishiegu hunam yinaso. Oba mencham de bechaw. Ya ni Bible kai. Ya prophet, nyagu ponshao. Ni Bible kai o. Ye nim said ye see be quotation. Okase me Luke chapter 4, na me nam Obadiah. Na me nam Habakkuk. Jameso amen. Amen. But ya prayer was di nyame asam no so. Nyenya asofo kronkron, nyame ni pa kronkron. Te se me Godfather nom, nya no mo nante ye no. Omo sire urade tumi de mai. Na me preach da. Eda metimi so mic him. Onyankopon na modifo no so na yensan ma me dote. I can't remember. It was what night? A day I will never forget in my life. Tieshia no ana Yehua efa no so. Oba me kakasa wo sa na o den mama. Twimu ma so sa. Within best 3 minutes. Why is that na to aso a. Na owie no me ankasa na menim de ba me mu. Afei gina ho no na ma dwen nyina ase obi piti o ma dwen. Oh, I said, hey, Minyas imagination, no. As will be bubu quotation, Cherame, and as a Mijina baby, Mijana no, as a Mijina baby preachy, as a Mijina baby preachy, Mekutuna me bompire, Namasumini my dream, no, as a Mijina baby preachy, na ya missa, enemy. First there, what they make ma, Miss Semen Kenya, me as a me preachy 4 hours, non stop. 4 good hours. Powerful God. Yamina, yes, I don't know. When you go for the binam, when you meet you, my godfather say, fan so entity, share the own when it. When somebody else come home, wouldn't it him quadjin profosica? So, but Danny Crisoni, Nanti and Faso Nipa Bacopan Sacra, who could Jim? Who could Jim? We said Daniel 12 and I say, and Shah Damo Nipa, what Timmy Sacra will be a quad downcomer. Who am I going to go by him? Now, Danny Christian, what Massacre will be? Shall force upon no good war. We don't have for Shia and come across war. We don't have for Shia Ma and Memasam and Nkomo Huru and Amutie, a Tobada Bason Dino, no Binu Abada, Obada Bason Dino, no didn't them Fufu and Namakasia and I ran that one night soon when I bay ye. My yes, Chris from Rabrabonim. Said the Messia Hitia Metian, me back then as I ever ya papa. Can me preach in Nanka flowers in the Godu, Namo to Tonasa, Namo to Tonasa. So software, mon femme preaching Kenya Miasem. Nani Pentimin Sacra. Jameso, amen. Amen. Ya the patra go to a fiasa, some of the Benaria. You will come as a Sokoban Wood Village, Bola dancing. Namia Tumotina and Yum Pabaro. So, baby, I came free, I could profile of a number. The PM was Sokoban Wood Village. A deep for Cron, a software Cron, Namia do a for Cron for a Beshiamoha. Here you a Timan Pabo. Kasa, I will Yami to me more. A man sent Chinese and ye hold a Yorade. Some are come a kiss of Barbara Bonomoa, near Assay Biano, a Radaba Danamana. Amen. Jameso, amen. Amen. You repeat at the Arquani. A fierce Biada, a bonnet, a fear to me, Baidom. Cabre for the fruit Papa Busham, the fruit Mamia Busham, me pacho Brono, what is so, I'm bonnet to me a sorry at Yawa, me pacho Busham, I'm bonnet to me a sorry at Yawa, a sorry Awoko, I'm bonnet to me a sorry at Yawa, Awaria what Yasia, I'm bonnet to me a sorry at Yawa, let him come your bonnet be a toast swallow, Jim Payach, a mouse, a random man couldn't your bonnet be intimate pie mouth. I'm speaking as a man of God. Unyamiri tumi amae. Tije kano eye tuma. Je kano eye efiso Nyankopon so yatechire maso. Kudari alami. Sari amuku. Jemeso amen. Amen. Etia bra me pacho odi patro atu afiase ono. Teche do atro kwa. Verse number 6 no. Watcho say. Say anadwo no a. Ensi bra ye di patro tu afiase ono. Asuafo no kwaso ye de bai. Ebompaye. Me dofo a wo hweme. Me dofo a wo tema nwumere yempabofo. Yempabofo. Na empabom ana Yehowa Nyankopon eda ne tumi adi. Empabom ana Yehowa Nyankopon ema ne sankyere ne isi. Empabom ana Yehowa Nyankopon ema ne ma enya danse e. Me dofo a wo hweme. Siraw mo ne mere. Wiase wei se woni Kristo honhom a
me pacho wiase bedi wani wiase wei se oni Kristo bambo a me pacho osu ni mfaso wiase wei so bia nso mi Kristo a na wie ye ebe basa itimi tofo wo heme makwan ma Yesu Kristo mra brabonim na je wonam bia enkoyie no ebe dane amena si wie Jemeso amen Amen. Chief Abu Rita Nyamisha Sari ya muku. Nyamisha bebre on tonkonam said yes hiti wa hano o masira ma yani ama ejano adare a ese ejano edare ye machines ya ko priti ye pe machines ya ko Kenya mi asam ti so hweme na e kan wakoma se obeto afidie e de me ya de ko priti a speak anketenkete no GLS ni be kuraye esi stand so no e kan wakoma betimi afa e number no to bia mai wo de first kan kwa nhia mesem wo de wa betimi akọ no akwakoto mo afra ni aba beje ne de Kenya mi asam onyame nso be hira wo Jemeso amen wasi asuafo no ya de Petro tu afiase no asuafo no bompae Waso bompae. yantie to atro kwa Verse number 6 no. o cho sai Wasi anadwo no Herod ebe yi eno enti apra mpabo ne kwaso no a fei na set asore na ho de akese ti anadwo no a ana Herod eba se nkoba be yi Petro akukuno ana Petro eda asrafo ba nan ntam. Bible say na Petro eda asrafo ba nan ntam Ana wode konson mienu agu no. erofo in spiritual no wo dia wodi wachi susuma wodi wachi no we soldier ni o army commander Follow soldier. Jemeso amen Amen. army commander o an wodi wachi police ni dey sen hunyehu hwia police ni dey sen hunyehu Sergeant. army commander etu ekita no no a wodi di wachi no hwe ni pati awo hon ma se wonya godfather na ne nante ne masa de nyago hia matunu badin ya ne mass matunu badin ansa no mawu ebere bi ya wo shop saa ana baba obi no ho fe gan ho fe pa anu obetwam that time Boko message ti otwam ana konkron no eba no mu no say my son and I'm say godfather oso won lady na woko and I'm say was a police ni bia wo dina chi no and I'm say major police ni na we adwuma wo balance ana was hwe sunsumu police ye yi na wo we no o no police ni a wo dina chi so monitor na brabo e do for wo hwe me e bia na in spiritual no me pacho ye yi bambofo bia o we wo kira o enye bamba enye eye papa o enye nyame bofo hwia nyame akoso osumo no obi timi fro ana yesofo ana bama bia ba makwama no okọ na dia wode manu ebedo no onko hu bi na betena mu na abosa abram so ti ase dia safo ne from spiritual detective omu manite wa brabo enti medema asem ne besi wa ha mento aso biem enti abra Petro ani asomafo no Petro da fiase no asomafo no kroso bompae kan to aso a mepacho bofo ebeyi ne ho adi akire Petro ewa fiase ho ama fiase wo nyina hran ama dance by ama bofo no eyi Petro efre fiase ho ama omudru gate no gate na nkasa bie ma ho medofo a wo hwe me nyame asem wo tumi o nyame asem wo tumi nyame asem no nkwaje wom tijameka cho nyumire ne se ma awurade asem no ene wontena makwama Yesu Kristo emra brabonim na oba brabonim a ne asai no ebeye yie de wa hwere no awurade besa hwo na mu sika fa nsam pen wa bobra pen woto no mo pen wa nyama bebre atam ama na kabe se wani mo nyama ya sai me ka kire o se enu mo nyama ho enu nyama no da so ho enu mo nyama no da so ho akasa obaji Yesu Kristo die adimfo no na hitie no me preach nyina adimfo no so hitie konkro to me na won so e body deliverance ama nipa de won ho hwia
senia presi be Kristo adwuma nti nyame de won konkru tumi amaye nti babia hwe me free bia no mento ma asem so biem na me adomo a e born na pepepa me godfather and then birthday prophet Elijah the champion senior prophet yakupon shout na me adomo a e born na ya yenhia prophet Elijah a champion TikTok ya no oba life e born na ya breakthrough divine message utia ebeboa nyame nyagopon so ebemu anya breakthrough nyame adoma wo kina ana yewie ye mpaibɔ no pachoti ne ye nyame adoma wo kina ne yewie mpaibɔ no e wo Sokoban Wood Village locate me papa mate ye be locate why be kam mpaibɔ nyame adoma wo kina ba bia wo biada wo nkran kura na wo kekko kura fa basa na dwi na be piam awo Kumasi me pacha dum udru adum a Kumasi adum pacha railway police station wona Sokoban Wood Village trotro no bi si ho obetima furu bi opo profile ho a pacha fa me number no be bia wo fira wo be bia wo fa number na wo fra pe ye be ma direction e titi no ba mpabo bia ha oba difo ne asofo ni Nyankopon adwuma efo benya ho bra ne adaje adu ahyem pabo ama so adanse apie Nyankopon hia na onye okoma so ade ma wo amen ontu gidiem amen oma wo gidie nsa amen ono a kai Jabes onka ono osesa me pasio me fi bo set abrabo no onsesa wa abrabo ensi ukra ne padua yi na onya okese se won follow me am sro follow na like na me pasio share my ana wo pe preaching snip dodo no so atia me sa wo YouTube Ojawura TV on YouTube Ojawura TV on YouTube Ojawura TV anase prophet Jacob Beche ni nyina e wo YouTube okọ hono ma nyame asem egua chap ebenya nyame asem ne biati Facebook nso YouTube ni nyina Ojawura TV prophet Jacob Beche TV ni nyina ya adwuma ana prophetic Elijah on YouTube and Facebook Godfather ho nyina wo ho maja YouTube na say ha say bo ho dawro enti me dofo ho me Nyankopon hira Nyankopon hira me dofo se onya abre ene yetena no hwire bebre minim se obande na wo de ahwe live video no ade bebo ho bebre e de amaw Nyankopon hira na onye okese nyame adoma wo kena me hwe onim fa number na frese a na yeni nkomo Nyankopon hira bye bye